All right, Sabre say Osha, baby, me war ankasano, rara, bia, nanano mo if you rara, eba, and ne, or take a course so, Ninfin you know, enum, afashe, woma eba, yeno, aha, and not me was a siano. Oh, share na say, Odweni, mu woman shapia, make us say, womo, one seni faso. Enti down ho otiko koso nchen pe na rara for ewo ma de ema me ye ntemba ha ene se ye kan rara na nka obeka se rara de se ewo Volta region first no until say Oti region ebaye anchemu no ebaye enti rara for bebre no ehunu se na se rara eye Volta eba ne sen na wo mo soma sante enti ene dey no yemfa sa kwan so na yemfa nsua de kakra efi se apart from say ehwe amamre ne amane ne ade fefe a ekoso ewo Manhyia no ese ye fa so na yetumi esua de enti mebo awuramu na mahye kwan na matumi ene nananom atumi adi enkomo ma memra ochiame eso ochiame wadaroma we dey best kwan na yetumi en na no madi nkomo kakra yo me that's it you say ubisa kwan wo say na nanom if you rara ba kwan ya wo say won say bisa bia o my crowd say o mo de be ma ho but matter say rara o my munni o my hene say no correct ye ma hene kwa kura no ye nsi foforo bi em ye nti say ye ni o ma hene o rara but mo o ma hene ye o ma hene ma ho na plan safari wa to sumi no ona ye hema owo ho ai medasi ene ma menko ye rara my hema ho men hyase emfa emfri ne side ho na yenni enkomo kakra nana we de wadaroma ye mo akwa baba Angel FM Angel TV so ewura obetimi ada ho ade udin ni nyina nana abena ne de yenim de aka no okay yo medina na abena safo awerewa a otoso mienu rara my hema Mimisa question obi ohwe bia bebisa na say rara nyese ye team Oti region ba ya nanka ne nyina aka Volta ho rara o Volta e ba na say na rara soma sante na rara me ko school oja second team nim ho pa udru ho bi e ka twi e ho abakosem kakra ne say yo no kure rara for yefi continence na entauntaw kakra bi ne bae e na ye nananom no etutu so edikotena enkan na eye Volta ba se Oti region ntina ke se mo ya santefo pure ya santefo pure ye ne ye European so ye nuanom e wo kontenase ye de hye pa ne na afi akobi ampem se wa kafra nyame ato nsa frɛ no sanete ote kokoso atena so mfie aduonu num ni ensempa sen ben na obeka kire no ensempa me ka kire ye wura ne se eye nyame ifse nanu mitie na bakosem wo Angel senia ne maame sinyin sen no ne na awo mu ni ade mitie pa na nyame ahyehye ne bi biara nyankopon wa hyehye bi bia ansa na ye ba wiase kakra me ka kire European so ahemafo nyina ka akire adwuma wura ose ade ayo se nyame hira no onto ne nkwan na mu omma no nyansa King Solomon or the King Solomon deda enso adwen no omma no mmroso efisa program ya hyase hwese de osi hyehye no accordingly so hyehye no one day anka ye nsene ha
enso sia ne sɛ Nyankopɔn ama na adom soronko ne nyansa na ɔde yɛ adwuma enti enne ye nyinaa ye wie ni Nyame nhyira no kakra abrewa me ka kyerɛ me ba no yɛda ase pa ma memra na yɛnkɔsoa enyi enkomo no ebi nana we de wadaro ma o yɛbɛma o akwaba ja bacho wobɛda ho adi kakra ma me de nana kwadwo nyaako me na me yɛ Worawora pagya hene yɛma hene kɔ na kura no yɛmfa obi nsi na namu nti me na me hwɛ Worawora ma so as acting president mfie bɛ sɛn ni ɛna ɔkɔ akura yɛnya nsi anamu nana kɔ na kura no wanya mfie nkron mfire nkron so ɔkɔ na kura menim sɛ sabre deɛ ahoboa mu a sɛ yɛbɛnya de obɛsi anan yo yɛgusu de nene a ɛnkyɛ yɛbɛnya yɛ ma ahene na wadi anim yɛnhwɛ Worawora ne asanteman ayɔnkofa kakra wobɛtumi aka kyerɛ yɛn ɛwɔ abakɔsɛ mu ne sɛn Worawora no yɛyɛ asantefoɔ yɛnti ne kontena ase na ɛhɔ ne yɛte na no baabaa bi ne baayɛ na ma yɛtutuwi na yɛkɔ tena baabi a yɛwɔ no na fie 201 no na yɛsan yɛakyi na yɛne wɔn ma bɛyɛ baako nti yɛyɛ asantefoɔ pɔ ɛne yɛda ase paa nso ɛwɔ akwaba nso na deɛ ɔbɛka kyerɛ ɔte kɔkɔ so ɛnɛ mfie aduonu num a ɔde ba wie ɛnɛ oni edi kan me ma ne trinkwa yɛda Nyame ase sɛ ɔbɛtena so no wadi mfie aduonu num Onyankopɔn ma na hoɔden ɔma ne nyansa na ɔnkɔ so na ɔmfa nkita asanteman na ɔmmoa yɛ Worawora waboa yɛ paa ɔbaa yɛ wama Worawora din akɔ akyire na nipa bebree nim sɛ bio mpɛn aduasa yɛnyɛ twifoɔ but ɔbaa yɛ ama Ghana man nyina hu sɛ yɛ Woraworafoɔ nso yɛ akanfoɔ na yɛdi mu wɔ akan man mu nti yɛda na so Nyankopɔn nkita no na ɔnkɔ so na nkura yɛ saa Nyame nhyira no ana yɛda ase pii yo nti abusuafo yɛkuso ɛnamu a sabre yɛne nananom edi nkɔmɔ mɛmi ni deɛ atwa to yi kra nana wadaro mo wobɛda ho adi kakra man yo me Brema wusu afare nkɔso hene wɔ Worawora na me na mehwɛ ɔman no nkɔso nyinaa egyina me nsɛm na yɛba sɛ yɛba na yɛbɛ boa yɛwura adi ne coronation no nti ne yɛbaeɛ na Worawora deɛ wonom sɛ yɛtutu firi kontanse ayɛkofoɔ abusua ɛne yɛtutu firi kontanse ne yɛnante saa yɛkɔtwa afrɛ ɛne yɛkɔdu baabi yɛfrɛ hɔ Worawora yɛfrɛ hɔ no ɛwareware ɛno na adane abɛyɛ Worawora nti ɛhɔ ne yɛkɔtenaeɛ yɛn nyinaa yɛ ayɛkofoɔ yɛfiri Otumfuor fie pɛɛ nti Otumfuor ne ɔfa no mu neɛ nti yɛdeɛ ɛno ɛna ɛkita Worawora yɛaba ha Otumfuor koraa ba bɛkyia yɛ Worawora pɛ 2021 ɔforo banjwa pɛ mfie mmienu pɛ ɛna ɔba Worawora ɔba bɛkyia yɛ wɔ hɔ no bɛhwɛ da busuafoɔ ɛwɔ hɔ nyinaa tie nyinaa yɛ busua baako ɛne Otumfuor ɔfrɛ yɛ ɔfa no ne ɔfa no ne ne kontansefoɔ tie hɔ ne ɛfiri yɛda wase paa ana yɛda ase yo abusuafoɔ enti na yɛbɛgya mu ɛwɔ ha ɛde amamo na yɛbɛsan aba na yɛde a different location ɛde atoa mo so Konadu Agyeman Rollins ɛna ohunu sɛ wɔne ne ma wɔn ato santen fɛfɛɛfɛ a wɔn ɛreba no yɛ Zinato Rollins edi ne nkyɛn ɛna ne ma mienu nso ɛwɔ akyire hɔ a kyɛ sɛ wɔn nyinaa no etutu taataa na Nana Konadu deɛ ɛnyɛ nwanwa fi sɛ wɔn sɛ waba fie ankasa asantini enti waba fie na yɛnhwɛ nana we de wadaro mo kakra bi abeka kyerɛ ɔte kɔkɔɔ so ɛnɛ mfie aduonu num kakra bi abeka kyerɛ This is not the place. This is not the place. All right enti yɛda ase enti ɔkyerɛ sɛ nkɔmɔtwetwe bi a aka biara no repamu no ɔne ebedi sa nkɔmɔ no hunu sɛ Kimati Rollins ɛne ne nua ɛna wɔn nso ato santen a wɔn ɛkɔ no nti na kyerɛ sɛ wɔn nyinaa no ɛkyerɛ amammerɛ ɛne amanneɛ a kyerɛ sɛ ne nyinaa no ɛkɔ so te sɛ wɔn kɔ na wɔn kɔkɔkyerɛ wie na wɔn ɛba
na wo ma bɛkyia atichiu a wo mo ɛwɔ ɛyɛ high table no ɛso na kyerɛ bibia aba ɛweyɛ. And this is the wonderful culture being displayed here. Sabre ekoso ewo Manhyia ahemfie dwabrim wonim se we a silver jubilee no a na yeguso no enya ema awieye eguso a ekoso na amamre no wo mu a every different countries wo mu nyina aba wo hwe days no so a bebre obia ete ho a wo mu nyina no ekire amamre wo hwe obia fade a wo mu. In fact, I think Kente has won another day. A number of people are womo eshe Kente womo display the rich culture ewo hano enye agro. But mame enai mani na Manhyia mahunu se will be eshe takra every the other end the ho eba Manhyia na menhwe se ohene ben na takrache edi nanim na afe yetumi edi eno so eho enkomo kakra. Enti yeguso yede ye coverage no bro all the way from Manhyia ahemfie na yen men kakra na yentimi eni enkomo no ebi na yenhwe mpanimfo a womo ewo ha oto ani na wahwe a ohunu se very beautiful culture na hofade ye takrache ehye no and all that. Very beautiful womo twaso na sabre womo akọ na enhia esese ekọ otekọkọ so ho no sa enhia no atimi akoso enti something ewa a very long delegation womo nyina ekọ na womo akobu womo mu ase na womo akọchia na womo echia wi na womo atumi asan aba enti red carpet no kwan a womo a eko enhia ni nyina no womo efa so enti obi a okọ enhia bia no enam sa red carpet na afi wakọ akọchia owi a timi apie na waba enti womo hunu womo ewo ha nyina no nipa womo eko na womo akọchia ti yeguso yede ye ekoso ewo Manhyia edwabrem ha yede ebrel. Yada asibiem ya kachiro say yen yebetumi epinche bebia ewuroma bedrei afei na yedru sana santehene sana yeka sana edika kire mu say eno egina oma sika kokọ ankasa na ewomu na sika ankasa na ekoba se santehene ehia sika emu odro bi didi dwuma bi sika kokọ sana no eho na yedru no enti enom na ewo na wohwe abrafo na nanam hemfo eba bambo ene hya mamrani amane a womo na edi ani mo bɔ ho ban sɛde be ya sana no ebetumi atena ho nunti yedi ka kyerɛ sɛ santehene wɔte sikadwa so de bibia yɛ sika enti sikadwa na chikura no na woyɛ gudi ahodo a sana no ɛno so ɛyɛ sika hɔ konko a ɛno ɛna sabre ɛda NGTV a wɔhwɛ no ɛnyɛ de ɛtɛsie sɛ sane ma wonyina nya de pie ebe pie a ne bia emfie empimu enne twedi amponko ambasa yi adom na yi adom se meno a ye hwe NGTV na yetie Angel FM ashita Ghana nyina no ye hunu asante amamra efe etiseye wei na ma sabi kosi broni etwa bosompo eba asante se oba be pri bibi efri asante sanse asante ewo eniema papa owo ade a eye timpanyin se titi obi kire na titi ewo bi eka de otikrawi ene brawi ngoma eso otumfuo osei tutu otoso mienu nimfie aduonu no mu a wonya no abanya so eho fa hye na wo kotonim abosome da etoso edumienu ade kasie mu no
ɛnam so ɛma nipa efiri achichiri pinche nipa pepman kumai abaha na mo se oba na odi woni monyam ene won paye nyina no aba beta ohinechi yebeka se santehene onkwa so ye mo ene yo mo ene ko mo ene piafo but the who I Dr. Mamudu Baumia and then Samira Baumia and I feel who said Napo Edi Nechi one more Akocheria Sabre one more Echo. That is what is happening. Yeah, the live coverage, you know, at the bro. Yenshe and Penufua one more Channel Ebi Ewie na one more APR na yetumi ene ebi Edi and Komo, especially Chieftaincy Minister Honorable 7 Asamoah Boateng Enche. Mahunu se wawura mu sesia oko na oko akochia enti after nenchia no yenne bedi enkomo kakra na waboa amayate ase de ohunu no ewo ha ene sede ne fe esi etie ense de di kan ye no enye ba bia ma memmen eye okay ministers no so bi atimi akochia awie asadre wo mo apie sede me kan no yani ni jefo no bekasa na mo ma me ne chieftaincy minister because the ekoso ha nyina no akoye ahensem na ekoso ha enti sabra honorable 7 Asamoah Boateng eba yani no ebedi enkomo kakra na
Yes, your mother.